sa adeswai oman no me man no yie na mepe nti mra ewura Opemsuo ede akonya no me so afenamu sa kire no a ode akonya no ma mepe ade adi kai a me ye ne se me hu se adwuma no so no crap nti said the dan mechano jabo yasi amas na me call school ho no ade ba kwa me nyaa ne se ye nyina ya yete se abusua ye ne call school ho e free 1950 pioneers no be cry de ho sese aye nyina ye wo platform ba ko ye di agro wo so kan nsem so ehia wo so akosi se ya busia akosi se ye wo busia pani aye in the person of Mr. Akejesi awe pania was a teacher or headmaster nyina ho ene say wo Mrs. Intifro no so eye oba pani you can see say we are a family nti me ade we buy no me fan say omo so eye amas for no since 1950 to date no enyina ye busia nti say me makodi ade a omo so adi ade nti o say omo nim say ombebo ame amade no ayeyi timide to your platform no say the abani o mitwitwa skrom ho school ne ajana bia ne bola kese sisi o nyina photos edito platform no so senti obi amra say obi amra with all the kinsmen and all the kin sources to the rescue. Oh, any response amenya na emu enya sam kitwa. Okay. Ubia chire na dwene binum so offer concrete solutions. Ebi na enam so a Mr. Ahmed Yaya enemenenity studio hey. Na ote no o ene say ono de o expert in turning waste into wealth. Nti they drew her me jama ono aka ne nyina present na o Ghana hasese na mesai eto nsa efre binum so frɛ amas for here bi Mr. Adumensa ono so US or a real estate developer ono so yen so ono so beba make us say ene uku onam kwaso oba o mese ne flat nya sanko ba deba no bi ono so ebehwe kwan obefa so aboama yasisi adai ewo Abuontemhene krofo anya adapa atenam na anso ho a me wofa ase ba konso US ono so ye ne se o adamfo bi wo Morocco na he's into poultry farming na omo supply KFC ne McDonald's no hanu nyina ntine ono so express interest o pe so benya sase dia ko pe se oba na obe ye adwuma wo Ghana timi ne se ne me ofa se no empe nipa kakranka ne ho efre no Kofi Kwatin ofa ne ba ono so de maame akuasewa ena ne wofa ye menua me maame ka kire Kofi Asedu ono so UK ena me ansimi yi me nana ba kon eye akosi anya akon afri Ghana akoka omo ho ma omu nyina akohia o Morocco ho ne Mr. Yusuf ya mekana asemu akohia ye omo kohia ye no de butai poti ne se de na Mr. Yusuf no kasa no na ese ebro me so kakra ti omo fo omo ni nkohwe ampa omo koye ne de omo hu ye no omo kra na eso chen de Mr. Yusuf no kana nti dealer strike ye ne se obe establish a $200 million poultry sustainability ene no man ti o ye ne se ono so obeba so benya sase nko ade a obeba na adwuma no kra no se de o kire ne so se na abontem nti o ma tutu ye ni se ebenya other places bi a ne factory na ande no be cover ma yeko menemi nua ba ro ne dankranyan mu nyina kasa nti de ekoba ya ne se obai na mepa mo che nkenka program nso mame
me pese me apologize to him. Free say obaye no. Nipa obeye ofri Morocco aba na ne investment we oba na ke be ma no 20 minutes. One metina say o kire me no man the pictures ne one of what he wants to do here e kire me. I'm saying no. I will say ade enya hwe minimum of 10 minutes. Na onya 10 but I will try say be ma be 40 minutes. Unfortunately Ghana asem I will say start at 11:30 e ko start no be 2 o'clock and the come. Tina I will say twitwa no man be so. Na instead say inka local content na ebe yi enum so no on there say Mr. Ahmed tiwe enam say na late in man 3 minutes by on Nigeria na on Ghana 3 minutes he turned it into 25 minutes by man here free Mr. Yusuf Morocco on there what it 3 minutes no say 3 minutes for na chicho so what the 3 minutes spend kasai all the way from Morocco into normal no person than adi no wa ntimi ananadi afi wakwatina sense okoya obi afa na konya oh ojina ha na odane na ni a ordinary ho ko nti akire ameti no me koto no airport kra naja e pa ni chewa anyway we dey bad buy nti yemfa nto ho nti ani so ade hunu nde eni say e be create you employment for the youth. Mr. Ahmed ebe beka on the side na yewo ya launch we haven't launched it by introduce Abuontemhene Development Fund. Sorry, foundation. Ama ne bota en say ebe pekwa bi afaso a resist kakakra. One sources no bi ne stool lands no e ho no. Se bia Opemsuo se ne nsa da ensas no so. Na daroma emreso no pejama na yehun se ebetime anya sika kakra fru ha. Akonwa de eka wo ho nso sa fund na we say some percentage of what you will get in a day ekotum na afei yewo other sources say betime appeal for nkrofo bebre adwuma kesa we ho yensa say so bia on betime boy na one aspect of it is education say ebetime mene school for mene mempen for be tun safre school say wo ho no abai school de ba ko pe na ho na state a woman no ye nti mo de amfa no to na your private schools be 20 adun e wo ho nti man say me no be hia na e de adisreda to woman say mo amunim de ekọ 20 schools no will be my just one slot a scholarship for a child, one child, a scholarship for one child each school. Mfa we moye muntia ne mfa ne fees mfa ne tuition mfa ne bibiana every year bia mo my every school each school my just one slot em say omoye samaya every year no enya hwekre benya 15 to 20 scholarships for nkwadano na afi about sharing so I mean say otum for educational fund ho being so other sources bi o ho be betime nya bibi kakra boama ye schools no akọ yade sun de ho no akọ nimu onu nyina ye kwa be fa so aboa na ye kan say no ama amade asema make my mate classmate ba kon honorable Kekerachamfo onu na we DCE for Afija Secretary. Na me de two platform no so no offer me say me so me have me ye project be the future is the child. So the child is the future. Inti if upese adisua ko eso woman no mo ukro no mo na me nkyerɛ de me ye wa ha na me ne DCE no so wo bosunche no be collaborate ni abo am wa bi and say yehun say oko school bia mo best teachers no and the best facilities no e wo mpanimfo no ho and so akoda na nya good foundation e beden na watimi abeto aso wa ha use these good facilities ti ono no ho ndie ne for educate on the educational level no there ne nkrofo no what did the best of his teachers and a call KG
they almost start you. And the best of facilities and so on. What the ma sa nkwadano. Na onmo e build any good foundation. Enya se omumrasro no. Na de ehia se omunya no. Go to aso na easy. Nti saa de we no ono ade no so yaman ni so de hu say school public school no at least me boa ma na me ayeno saa so ahwe nya no nko a okay say the moment to ma Mr. Yaya no on to aso na chire masaba yo yebeda sipa ewura wadama yene nana akomia sechitutu ampa tosumienu Abuontemhene ayenya no foforo na ni so ade hunu na o chirichirim ekire se obeboa ama Abuontem afa no ntuma pa afria na wo hwe ne nsem no kan na odibi fa suku sede bejana bia beba kurom ho enema bebre na yenko Opemsuo Yaya ono so de ono so dwumadi oba bedi no ono so enchichi mu fanche ansana ya saba ohene wo na ono so atoa so de amaye panyima ma akwa babiem yeah brasi wadama yetio okay me feel hache me feel Ghana just in 78 nti no ama me chino akwetire kakra nti ya me de brofo ebewurem aha but senior na kan no amadia no ye school soronko a me feel say ebia ni ho Ghana ha because hon kwa na ukọ morning assembly a ye ka Muslim prayers ni Christian prayers na bibia akabom nti no ye wi no na akwese ye ebusia se no kan no nti no wo bibia once internet abani yi no na se platform aba obia timi wotin kura wo wo ni obia relationship nti e ba se na di tu just say ani so ade hu sama ba nti wa ye wonya responsibilities nti wo hia advice o nti pictures of the two hon me walk on na me stop picture me hwe ekire ho a asa wo hwe de kra na gina ho ekire bola kese bi na me na we dey wuti goldman so na o kaza wo hia moy na bola wo chi kra sika dudu a beti nya firi mu kra beti mi ayi ejuma no bebre se eti sai na me se ejuma ye no Nigeria ni sisi ya nti na me dem foni bi bro no se no we dey say do na me say okay me nkwada ho ayi tre no mo na che say bola na wo ho no ye na ye hu say bola ba bibia wo mbia no betimi nya wealth dia with many skafrim ska okay okay betimi nya ska kwa bibia o mfa so bia o mfa so bebre for example hu say ye bola no almost 60% rubber plastic ja use plastic bebre pentuane nyamana pure water such as ni ni na ekotugu etugu na dozo ho so ani akwakwashi no na te say pollute atmosphere no so what call environmental pollution but we no uko sesano no say we bakoma ku firimu for example sa pure water such as we firimu na say we bottle so firi ho na akadia kankrata ne food waste metal ne dia nka ho asam metal no ndoso eno so kura ya nkrofo mu yi because o mu recycle metal no just na ka eduane a ye ni organic waste no any paper eno nko we rubber ne rubber ne bottles mfiri wa ni aka ne organic waste ne paper eno nyina so utimi digu nchan eno so esika because we compost a best fertilizer a chain chemical fertilizer ya kotona saya asase no we know that's a master no crossing in your vitality. So, until we share, next send me catch on and I say, okay, and you bet me and I say, you train for her. And our hands, I'm sure, baby Africa, baby, I won't quite for one reason or the other, Monko school, or Muti Hosa, into Munia, now, or more Hondini, a Hondin when you sooner, no more at the bonnet, or met down in Akron for. Ninyo manoma me I've lived that in Nigeria womo wote se Boko Haram ninyo manoma nyese womo jimi anasa bibisa ko womo ados problems be breba obi amfa omo ho nti at a certain point no
who say almost critical mass. We are critical mass and never be a wound to controlling you. And I'm a Boko Haram for a buy. Intinu ye on your cofan quadani be a potential and maybe to me, Boko Haram bit me about 4 more. I could no more Marco Corner. Young CSC bit no more. No more than useful citizens. And yes, I know not just say a cost you won't say ye training quadani be brace ha. Say no back form. And yes, true. Because of whatever has said, Uja more, they will have been bad citizens. And so many as I train skill acquisition, Omutiminia, a binum crowd near because of a Jumai. Inti, and I see a day, plastic waste and soft plastic, pure water near bags, no. Yet the year interlocking tiles. And interlocking tiles also, and no a strength adding change cement one. Yes, I'm percent cement one, but I knew I didn't change cement one. And the cost of production is very low. Until no some because raw materials here were hobby bree. And you could ya, not say who clean environment no. So and will use pollution I say because question you. Nature say Umonya means of livelihood. Yes, a sustainable means of livelihood. And here say bottles no. And also a month for crashing nyoma. And on one side, you say building materials about 10 bia a costro. Building materials and 10 bia costro. Inti bottles no, you timid see dying. And also is stronger adding concrete cement blocks I see dying. And moreover no. Because of ye dia hwen egum ye compact ahwen no nti ema sa wobemu a outside the air pa but sa wobemu a wo hu say is very cool nti say wo ho kra wo hia say ye mfa no say a high say the bottles in the sea sa da no a AC a wo ha sisi aka ye hia AC no maximum would maybe one ceiling fan panel to her because they cool. Say control a temperature. And but you say a hobby breed, into no so so to compare. Nature say cost of building no. We buy maximum half of this and building materials or better no. What do you say about us in here? It's very easy. Inti Sanyo menu na mikacha and I say okay. Yam fa no chance here. This two way. Inti sisi ano ya no say this week okra ya bobo ya ho ebe sha say me trainers ne ba ana ono so wa bobo nkrofo ya be train o mo no. Inti so ba na che say ya tena ho ya ka bom na ya hyehyɛ se ne ya be trainer no. Inti wa bobo a bottles no be bre any plastic no be nti ya gu ho nti we trainers no ba ya ne ya ba sha say na so ye be train o mo se ne o mbe ya wombesua interlocking task na just say yes trainer no kwa womu na be trainers nti I train the trainers program nti ombe 4 weeks aye ya hwe say womu a ombe ekodu time a womu bitimi aye without any intervention biano no mu wi a na just say sa block bottles no so e di be see something symbolic na just na say okay yen see bus stop because bus stop no ho nya nti the bottles no be see bus stop ama obi ehun say yes, because a big question was the bottles no plus the see there, better than see that. Inti, Sano mean for the beginning. Inti, we are not microphone already. Our trainers on ground. And this our trainers, no. Woman, from that point, one be train because you know, by expanding so we hear trainers be brave. And I say, yeah. Ye program be in Nigeria nti member tambia nti sa trainers you train no more ombetimi a continue training e duru baby stage bia 6 months or 1 year later no betimi asan baby awhwe ne omo aye na just say ya san expand nti roughly program e ho no yo openye be dasi pa wadama I am one say sebi ahenie adabia yetna kotoko hene yewura e kan se o tuyefo
wokɔ a baabi de kura de hyɛ nsa no wobɛma mpuntuo ne adwuma ba ho no bi ɛna Abuontemhene a wabɛyi ɔyɛ sɛ wɔboa ma kurom hɔ ɛyɛ ne manfoɔ anya adwumayɛ ɛna ɔpanyin a ɔno no ɛnam ɛkɔba ɔno so akyirikyiri mu ɛkwan bɛfa so mepam no pictures ni nyinaa yɛbɛnya bi ahwɛ sɛdeɛ yɛka ho asɛ ball a ɛsum hɔ a yɛbɛdane ne nyinaa abɛboa ama yɛde bi bɛyɛ bus stop yɛde bi bɛyɛ wei no ne nyinaa yɛbɛhwɛ ama hu ɔyene wadama ma mesa mmra hɔ biom na mebusa dwumadi a yɛka ho asɛm a ɛyɛ w'ani so ade ho nyinaa no megye di sɛ ɛyɛ sɛ wonya aboafoɔ ma ɔmɔboa wo ɛfiri sɛ wo nko a wontumi nyɛ wadama bu a ɔse yɛne ɔhene baako twetwe nkɔmmɔ ɔse matwerɛ krataa kɔkɔmeamiɛ sɛ ɔmo nyinaa ɛmɛboa me wadama wo so deɛ ne sɛn ansa na mɛba hɔ no mfa nkyɛ me na Mr. Ahmed ne programs no ɛyɛ two ɛmu baako ɛna ɔkan deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛm sɛ wia na kakra nti me nso mɛbɔ so wɔwɔ solar dryer bi ɛwɔ hɔ Mr. Ahmed minya ma na wa so ono abɛkyekyia me okay ɛno nso ne sɛ solar dryer no yɛhu sɛ ekuafoɔ no ɔmo kɔyɛ adwuma saa ha the whole day ewiem ne eyi ɔmo kɔ bɔbɔsia koraa ɛde kɔyɛ ɔmo fuo no na harvest time no so a ɔmo nya eyi bebree ɔmo yɛ adwuma nti na kyerɛ ɔmo nya harvest bebree but ɔmo harvest a ɔmo tumi tɔn ne nyinaa nti about 40% na ɔmo tumi tɔn 60% na yɛ eyi bɔla na ɔmo akɔ to egu na sɛ ɔmo abɔka ɔmo adwuma egu ana ɔmo kan sɛ waste effort ɔmo abrɛ egu nti no yeah sɛnea yɛhu saa pro na say okay but on one side problem is processing no food processing and a problem nti harvest time no so a unsa na nyɛ aduane bebree sɛ bayire o sɛ bancho bibia yɛ no bebree obia obi nti na price na abafom ɔmo de kodwom kra amanfo nto nti after 3 years ɔmo akoto egu na sɛ edwuma ɔmo yɛ na mfaso bia ne ho and on one side ne ho sɛ wunya just small energy I which me process here, you know, I bet me young for so bebree. For example, young fan say mangoes. Your mango bebree wa ha. Obian say mango time no. Obian to mango bia because now a procura bomb bia. But mangoes no. Ubiti me as last no say what dry near AB if you am from solar dryer. And just say if you am kwan or dijuma. Won nyeje ne won nyeje ne to won bia. And say udi kugumwa. Ewo panels, solar panels me no, and a blue hot air no, so. I say be dry, come on, very very neat. If you be any home, and I say opakenoa, just idea on front of chef laughing. It me that hoko see 2 years, maybe be no. Into off season, your friend say, see when me catch some more fresh mangoes, I will say no konya mango ahe. But mangoes are dry no. Udi abons will be bibia ni flavor ni bibia ho ena open of soft and so wutimi san so kunu bi na atwen so no na say wudi mango sa but nya only mango me ma example kwa tomato so onion so bayire o bibia e bia pineapple bibia wutimi dry no ena say ye no kura kama wutimi export so on na say e di eyi mfaso bebree beba but say jano na say pro na likogwa na say adwuma egukwa and I say ekuafo no I say because when we studies bebree ehun say West Africa ha eduane aye tugu no off season no bro $500 billion every year na say nye say bibia I calculate theoretic where your physical yado and yakwa harvest nso yakwakotu egu and on once and ye kwabrofo no so yakwasra musika and yan so yetiska so ye mana pro and this is timi process say no kakra bitimi at least ekwafo no ebenya integrity na say amanfo bebre nkwara ukacha mo so mo nko ekwafo obia ka say ekwane me kwakwa but ohun say mfaso ho pa a obetimi na say djuma wa no benya ho sika bebre
amanfo be before next you be reduce unemployment no nti na this solar no buy ya kan yi okay we there say na dia meti hey muhu me say wahene matutu mentuma kama TV ni na article ko bia be nso nyamre nyina na me yo hene emre bi bai me kodo intosfu ewo bokwan no na baby e do intosfu ewo bokwan no ho very difficult terrain usane ho e meposo ye na usane akwa untimi nante gise opa to ase na nkohine ne hwanhwan na o na de onan ne onsa chokochoko ne kakra na o de akoduru baby a ye do no na me so kra de baby a me kodo mafu no masa ne we nyina akono still am we poso na ho no e frɛ no chirihwa no se otitwi a obehunu de akire we be ma unkodo bio because utimi muni na roro ti se ball sa na wa beto form na utiranye na se o baby kotobe ekopim bibia antine se frɛ chirihwa ze ho na me koye mafu into si bye mani ajipa say no bia so that year no bia so de aba na me bo modin be poya mekan me swan to sia be sika kwamu a na edin pa o me did the whole day e bia nkente be 2 or 3 and I met me de aba na me bo modin na me din to sia be duru kuma se satam ka asem in the 70s no na nya easy be duru kuma se a ubia entosi na bu obabi ai ubia anhweme o ma me mpacho o no adanani entosi no a me di me even me bomodin de beduru kumase no ya ntoba akuse ena o hwa mesa ko mafuo mo hobi man si hobi o nyame nkwanso me ne me nyon nyina na ekoye safuo no enti no ba se no me ne Mr. Ahmed de ne sama isola machine e ba no e wa ha o de aba o de aba o ga e wa ensem yo ye de be adwuma pa na me nuan so na di bo kwa na hena na achampo me ka kire nse memre bi mba se wa hu de course osibo se ntosi na ha ti so bi aja ntosi ne ye na sase no mu da de o se da ho obi aja na me se ne de ebani o se ne obebo da ru na nkan krofo obi abesa akwafuom akodo se e beto nko a preserve ama onum dia ene o mbeye precise sase ne da ho saa na me gidi se baby bebre ebeye nti saa de na de aba no even se Abuontem kra no yeni afusase ho kra akoma da ne ho mu nyina nti o si ba ebuso ama yento ye betimi ye youth no bi betimi akope bi ato na o ma be preserve saa na mango nso ba saa abrobe bibia even bo free cry so bo free betimi preserve popo yes everything nti no se idea adwuma ba kwa ye be create no ho ne se even ye nua cry ni farm produce no ho a ye betimi aye hot center ye be nkrofo betimi abe preserve omo normal way na wodi amangu no be free Nigeria breme nyesa nka me be buy it doesn't even lose its succulence and it doesn't lose its taste said amangu tena sa pepepe nti adwuma kese pa na Mr. Ahmed de abre Abuontemhene Asantema ne Ghana man nyina free say ubia betima yusubi wo amangu fu na amangu duru ho na amanfo twintwan wa blofo so come to Abuontem the machine no kra machine no so one good thing about it is portable e betimi amaso de akoba bia na akọ dry wo de amangu shema how many days does it take and it takes a ton or this one is this one is half a ton transportation or the half a ton in a buy would half a ton of mangoes and not tomatoes or anything guma it takes only 5 days to dry no a package nesiho and it will last about 2 years say one of the good things about Abuontem
ɛna ɛkan adeɛ kɛseɛ paa na wafa ato ho so sɛ wɔbɛboa ama titiriw mabunu no a ɔmowɔ ɛyɛ abɔntam no so anya adwuma ayɛ yɛbɛda ase na mebusa wadama na mebusa wo sɛ adwumadi a wodi nyina ɛso ɔne suade hu no so nti aboafoɔ no a ɛbɛkokɔ mɔ no wadama watu ho anam afiri sɛ wode ka de ato dwa sɛ wɔwɔ sa platform a wɔwɔ so no wode ato so ebi wɔ so ebi wɔ hɔ a ɛhia nimdeɛ ebi hia sika sɛ ɔde sika ba bɛboa ɛno so watu ho anam sɛ woyɛ adwuma na wadwene ne sɛ obi firi abɔnten ɛna wobɛbrɛ wo sika na wode ayɛ deɛ a wanhwɛ a wonkɔ w'anim ɛfiri sɛ ɔno nso ebi a ɔwɔ sika koraa ɔwɔ ne program bi a ɔde yɛ nti first and foremost no yɛbɛ generate sika capital no internally nyame adaroma me abɔntam ɔwom sɛ deɛ ɔdi m'anim no ɔdi kuro no hwammɔ nanso ɛnananom ne Opemsuo adaroma asɛ ɔde man no na ɛso kakra wɔ hɔ sɛdeɛ mede ka ɛkan no sɛ ba sɛ ɔtumfoɔ adaroma ɔpagya ne nsa firi yɛn nsase no so na ɔma ɛkɔa sɛ yɛmfa bi mfa ntwitwa yɛ ho a the stool will have a percentage of whatever you generate na yɛde develop yɛde afande all these programs nti ebinom nso wɔ hɔ a like Mr. Ahmed wɔba no machine a yɛde ebetwa pavement blocks ɛnyɛ big machine bia yɛna yɛde bi a affordable yɛbɛtumi atotɔ ɔde ɛna deɛ yɛde preserve a deɛ solar yi nso ɛno deɛ ɔde aba obɛgya ne ha ɛyɛ deɛ na yɛuse weinum no yɛde start a yɛbɛtumi akɔ no nkakra na sɛ obi nso wɔ hɔ na ogye di sɛ ohunu deɛ yɛyɛ na ogye di sɛ ɔma sika a yɛn kɔsɛn no na mmom yɛde bɛyɛ ade pa ma no aboa yɛ youth no na ɔbɛboa yɛ a ɛno nso such a person or entity is welcome nti primarily no a generation of resources or sources of our revenue no will depend primarily on us internally generated funds and ebe use yo wadama mehwɛ wani so ade hunu no a didi kan waste to wealth project no ɛno na yachiachichi mu wo hwɛ ha no so a poultry food integrated system for food sovereignty ɛno so ɛwɔ ha waste for all project ɛno ɛwɔ ha education project no ɛno so wɔ ha Abuontemhene community toilet ɛna zoning and greening project no ɛno so ɛwɔ ha nti we nyinaa ɛyɛ ade a wode asi wani so sɛ wobɛyɛ ama nakɔ so na yɛnhwɛ wei no ɛyɛ Abuontemhene community toilet no wada ma ɛho so nsɛm te sɛ me bae no mbeto public toilet baako ɛna wɔ Abuontemhene na for 2 years ni no na obi antimi nkɔ so nti me frɛ committee for no say toilet mate sɛ wɔ mo nsɛm ɛde na mo adenti na mo ahwɛ ama 2 years ni obi antimi nkɔ so ɔmo anya sɛmpa bia nka nkyerɛ me na ɛyɛ ne sɛ yɛbɛyɛ makɔfa nipa ama ɔmo abɛhwɛ first no na me sɛ nka yɛntwe na ehunu sɛ you know ɔmo yɛ no ɛsɛ tank septic tank no na the way ɛkɔ amfa so yɛ na anwea no ne sɛdeɛ no nyinaa afra nti gye sɛ nipa ɛhyɛ da esim na otum yɛ so far yɛnya obi ama ne nyɛ but yɛbɛyɛ na deɛ mema yɛ ne sesei ne sɛ mekɔ school mu hɔ ɛhɔ nso mekɔ yɛ no mehu sɛ a student population of 800 and over 800 no onum enyina omu ni toilet
na toilet 2 na ho students there one teacher there one teachers ni na there one but asay omuni ba bia onom ejonso kra sabe nti eno de na eye media me no Abuontemhene minim kwa am facility because public toilet na say for 2 years and so no currency de me nam so I mean who said they be a good baby but all the same a very serious situation to school more than there na a priority and say me chance and there me am the me resources say no I have to help these people and initially nanka me ye urinal and no more request here say urinal ndi here on pa na me hwe nam so urinal without toilet in so to see you go so I constructed a 5-unit urinal and toilet facility a drew a roofing level and nyame pa enche bebo so a man no nkwada no man day 2 WC2 ya bio I can say biodata amount said the bear and cofa problem back on bima and biodigester na ya to facilities no WC no ya to 5 a ma day 2 nkwada no member day 2 na teachers in there unfortunately we say no back on man member nyina back on but yes I will urinal so within the toilet the toilet building nti eno no na let's go back to funding no em say man ho the maker say obey real estate no ono say he's bringing his own funds say obesi na or their high nipa say who scans now better they will hear free Abuontemhene ho ene asase ya no so de my guarantee say oba ye be ma no bi if say o de be ya de pa man de aboakru no na eba sa eye Abuontemhene so ye no we may not take money from him if say me ti o say estate developer ba na maton asase na ma no skano ebikra na madi mekono na menchima no omo ni hwe asase na sa na omo abrabo na koye basa ti will take equity from that say ma wasase who be down fine let's say you give us 20 or 30% shares into your building so that Mimi who mini ho, the still my people will have money. The asasa asem ni ho, asasa adwuma ba. So asasa adwuma no ho. If we say bibia ye beye ne sa no, obia major developer bia obeba ho no. Yen shed that say ye ton asasa na ma no forever na me ni ho no, me nchima na ekom di onum da bi. And what you are going to do is you take a share. If you take shares in your company, na ewo emre nyina ma men chima no nyina. Nti when you say one of the means ye di ebebo edebe pay ska because sabosome so na enya ska na afese na ye shareholders share no woman no omo de man then we reinvest it in other areas. And no need to develop here. That's Mr. Ahmed, can you take it over? Wait, no. Okay. Where your dryers, send your mechano. Let's say tomatoes no ba bibrea. Let's say your big basket and your cotton almost for nothing. And I said, "Man, I prono." Let's say your way. You know, it's almost like it. Okay. See almost like say tomatoes no. Nti omu wia na de kokogu solar dryer no so na one chair no. Nti de digu so na yakata. Say yakata na ye blow na ya start solar dryer no. Na say na blow hot no across. Nti na say
from there no na say anajo wiemo bibia ejuma because ejuma time ya antina say solar dry no battery or small battery bi o na say no na store energy during the day ejuma na store energy no say anajo na enu ni so solar panels ni and a fancy me no nti won blue we 1 ton you know 1 ton dryer no na say me boys ni bi ni na say omo ye train omo nti omo set up na say you say you kata so sa on sa rubber no it say normal rubber nya normal rubber special membrane a filter you know ewia no ba e bi a friend ultraviolet rays eno no a show kura ebinum etimi show mo no mo nya skin cancer because of woman allergic to sun nti sai no so eno na say bibia de kotu ewia mu sa no se bancho se dion ye kwakwa dry ko hata no ewia mu a ebe dry but a dry bibia ni bi na say akwa junk bibia wo bia na ewia sai no because of ultraviolet rays no nti we no a filter sa ultraviolet rays ma no nka eduane no nti na mango sa me ba ni the same taste the same aroma ni bibia because when you filter ultraviolet rays no and it say once man ni nyoma insect ni lizard you know wo hu mango so no so yes last na dey gum sa na say yakata sa rubber na wo right no nti say ye di guso sa ni yakata na ye blow you know na say in 3 days no na dry na say you need a pack we see here that's all now and just 3 years cra the enu 3 years how so yeah a pack no sa na tembia upe mangos ade we di no dry sa na say upe say we no softer na we di agunsu kakra 2-3 hours na atwensu ni bi na ya soft na say upe say we di no soft say mango we di no sisi na we the same aroma the same flavor ni bibia Abusuafo Adam ababa Facebook Opemsuo radio bra Facebook Opemsuo radio oba obehu ensem a ye ka ho ase na memetia no kra no tese emwa se sebi na dabia ye ka se yenya ahemfuti sese bia ani so ade hunu pa wo pese oboa ma abontem man no nyina epeja aye honko a megidi se krokro etoato so nyina ebenya mfaso afiri die yeso ebetre aba santema mu nyina nti wo hwe dwumadie pa oba ye sinani so opese oye ebo a ahenie eno ano no ahenie eno ano no enye se ma frantuma na ye hu ayase ye hu ayefrase na wo manfo de omoto na hwe ni so ade hunu a Abuontemhene pa ma ne kuro oba wadi sen nenso ade sinani so so busumu miensa enu mpo enso hwe ma oye tese ebro ma dwene menti ase so nipa wa frɛ omo ono an yonku free Nigeria ebi free Morocco aba ebi nam kwaso free US nyina eba mabeboa wadama we nyina ya ade a se say kata won say ye kata sanity enti nsuo to wiabo mfa nsuo no nka you know so we ye mango sa ye dry na we so cry obetimi dia a dry cocoa. Oh yes, cocoa, and it will give better quality of. So we know ultraviolet rays can say the traditional ways of drying it. It affects the cocoa, the product. To would dry no way more. Now the year be say chocolate, you get far better quality chocolate than. What mean the dry baby? And this is the PET bottle, you know. Bottle as bottles are plastic bottles IDC adano. Nti bra Facebook Opemsuo radio bra Facebook Opemsuo radio na yenko na yenka kekan manfo nsem omode aba no we eya akosua nyaako agiman ono ede ne dia ba o si visionary leadership na Abuontemhene piao ono so ede no edit Boateng o si God bless you nana nyame enhira no ma nkwa ene ahoden Pedro wa Madina Cruz asi otie na ahemfo no nyina besua te se de Abuontemhene eye na megidi se obia kru ebe peja e de ahye yura enmonya wono so de a ode aba eno no
we so Ernest Ejay ɔse nyame nhyira nana na ɔntwe aboafoɔ ɛmfa ɛmɛboa nti woso deɛ ɔdeɛ ba a wadama yɛbɛkenkan ɛde ama yo ɔnyina wadama yɛhwɛ yɛbrɛ ne kɔ na yɛhwɛ dwumadi a wode asi w'ani so nyina ne den a wobɛfa ɔhaw ni baako mmienu mmiɛnsa mu pato wadama wahu bi so far deɛ sɛdeɛ mɔkan yɛ mebaeɛ nkyɛe na deɛ nka mɛtumi aka mpo ne sɛ ɛyɛ yɛ education minister ɔsɛ yɛ mp ɛwɔ bosontwe no ɔno mmom koraa na te sɛ ohunu saa nɔɔma wɔnum a meka sɛ mepɛ sɛ mɛyɛ no ɔno mmom sɛ ɛkwan bi a ɔbɛfa so a support me no ɔbɛfa so nti wɔne Mr. Yaya koraa anya interactions kakra wagye ne number sɛ we koraa deɛ beyond Abuontem nti obenya koraa nka bi a ɔbɛ replicating in other areas of the country nti so far deɛ menyanya akwansidie bia instead no MP ɛna yɛ MP Minister for Health ɛna Dr. Duchum ɔno mom na ayɛ ne sɛ ɔbɛsɔm asene nti sɛ menya akwansidie biaa mɛma mate yɛdase paa yɛdase na akwansidie so deɛ yɛserɛ twɛdi ampɔ nananom adama sɛ ɔmonyi mfiri w'akwam na dwumadi a de asi w'ani so deɛ metie nyina me ho adwiri me ɛfiri sɛ wohwɛ nneɛma paa ɛwɔ hɔ na sɛ sɛsei mebɔ unsɛ mebɔ dwan mo hu sɛdeɛ hɔ si yɛyɛ mikro no me nipa no me manfo nyina ɔmo dodo no in fact ɔmo atamachi paa ɔmo tamachi nti ɛbɔ da ro sɛ Mr. Ahmed project no yɛ start nti obiaa ɔpɛ sɛ obɛsua bi no ɔmra no yɛnya nipa bebree nti sisi yɛ no wohwɛ mu a ɛfiri ɔkyena ɛkɔ no yɛ start adwuma no we have already began creating employment. Nti mikromo for no time achi unya na saade a eboa say yes eboa pa ti me busu ampanni wa ha o me ba bi na man kan bi de ozapani adama twebe me kakra na eni ko we toilet na yina yes no me si no school mo ho school ozapani adama oso kakra o de ka ho na ye de nko twetwe ni nyina abawie yɛdamase no kwasɛm ni Opemsuo radio nyame nhyira nhyira so otumfo so baabi obi a me mana kye bro otumfo na kye me mo makye sɛ nana ene makye bebree sɛ de yewura nso ɔka nana ho yi nyame mpae ne yɛsrema ana wɔ mo sɛ bɛɛ busumi mienu ni a Opemsuo ɛyɛ Nana Akumi Sechi oye ne brimpon wa Abuontemhene na daroma ono nso Opemsuo afutuo na koma so ade pa se ode beye adwuma enhye bia Opemsuo ayi bia obedi so ama animunyam eka Abuontem kro na yewura nso obenya asomdwe enti nkwa ne yesrema no eni ni nkonwa sofo ni na busua sɛ busua no nso meyɛ busua panyina me daa no meka wo mabom ama mrantie ne maba wo krumo nso ye ne bibire ne kasa tu wo mfo titiro ne sɛ yewura na no asɛm a da Abuontem asase so a ye mrantie ne nya adwuma nkɔ no ɛyɛ asɛm a ɛha mrantie ne paa nso yewura no asɛm kutatumi nti ne sɛ ye twɛn nti empire ne yesrema no sɛ nyame nso bɛboa na Abuontemhene ama na dwen pani na ni suade hunu a ɔwɔ no nyame aso no mu ama otimaye ɛna mpanyin sɛ ɔbaako nso wi adregu obehia nipa ahoɔden a obetima exam sɛ ɔno nko antimi ne mpanifo ɛne na busua nso yɛnso yɛbɔ mpae ma no sɛ Awurade mmoa no na saa na ni suade hunu ontimi nyɛ
na nhyɛ abɔntem kuro no animuonyam na ebi aka asanteman so medam ase pii ɛda ase paa busuapanyi wakasa ma m'ani agye papapapapa bro adama yɛde nkɔmmɔ no nyina asi ebi mu ha wobɛkyia ɔmo anaasɛ bi wɔ ha ɔbɛbɔ mu din yɛhwɛ wo dwabɔ a wobɔɔ yɛ a nipa a ɛbɛtaa w'akyi no wadama ebia na wofa akonya wei so ada nipa titiri bi ase sɛ ɔmo nyinaa ɛbɛboa ma wo dwumadie no ɛkɔɔ so wadama medikai ada era Opemsuo ase sɛ ohun sɛ Abuontemhene ka ɛna ɛtimu anka ɛkɔdichi no otia breaks my na ɔyɛ nsesan wɔ driver na ɔtimu no ma sei manya akwanya ɛma metimi de manisade ni ɛba abɛboa ɔma ne ɛne dia menim sɛ meyɛ ne ya meyɛ ma no nokre ma anya ne yɛ nso a ɔno nso ogide wo me munti na oyi obi firi ɔde me bae no na kyerɛ sɛ me sɛbe meyɛ ma akyerɛ me nsasi fo mentimi nyɛ saa kuro no nso ɛta machi meda ɔmo ase dwabɔ yɛ a ɛbɔ yɛ sɛ mete yɛ me nkuro akɔyɛ me nsa o wonim me rekrom bro sankro ɛhɔ yɛ me krom bibia ni hɔ a mɛyɛ a ɔmbɛte manto nsa mfra mu kora ɔmbɛte ɔmbɛba bɔkwa no nso me nua na ɛyɛ ɔhene hɔ mabakɔsɛm kyerɛ sɛ me nananom ebi me fam me fiefoɔ no me fi boboa no yɛtu kɔ bɔkwa no 1824 is it 1823 1823 ama no do yankɔtena hɔ sɛ yaka hɔ na yɛdi akɔneaba nti yɛatena hɔ for 200 years nti obi a wagyew atena ne nkyɛn me nua no die o na me papa ba na di ade wɔ hɔ sesei na nso ɔmo agye matena hɔ 200 years ansa ene last year tumfada Roma wadima betena konya si 200 years nti ɛhɔ nso yɛ me krom bibia me bia manto nsan from kra ɔmo nim sɛ ɔmo de hye ɛna ɛyɛ ɔmo nso bɛba nti me da ɔmo nso ase da bɔkɔ no hena ase ɛna fe Abuontemhene de sɛ ɔmo nyinaa minim pa sɛ enya hwe kra 90% plus etamachi ɔmo ɛwɔ goodwill ma me sɛ me succeed nti ɔmo nso me da ɔmo ase for by especially Bauro Hene so on the menu no ma o ye ma me ne ade me kan kra nye ye sika fam o ma me dwai su ni sika se me fam wa o ye ne te se de ono ana eye nye ono kwa me ma me Bauro Hema on ene me ma me nom eye abretu ma me nom o mu nyina na aka bom awo me adankranya ataseman so adube nso kese amafo me ma me fefe me chiao yo ntimi de obi ase mu nso kra sa mobile bi modaroma ena enne bibia koda internet so ne ade na o kan na se wa mo de mekan bia ni hɔ a ebesipi ebra mammo meyere Dr. Akosua Duaya nsedi so mu nyina mu hundo bɛyɛ wɔ hɔ na nye de obɛyɛ wɔ hɔ nko and even to my cry eframi say ono I me wase o me ntuma hene me fia ono hwɛ krokra me no ma bebre yo on de mentimi nka enyi eno ane so o repama me dana senso yɛbɛda ase paa yɛbɛda ase yɛwura wadama yɛbɛda ase sɛ ɛnɛ yɛto nsa frɛ wadama wabɛkyerɛkyerɛ wɔ ne suade hunu a wopɛ sɛ ɔyɛ ma Abuontem ɛfa no ntoma pa frɛ a sɛdeɛ nyina anim yɛkɔhwɛ yɛyi no Abuontem de hu sɛ sɛbi akɔ n'akyi a na sɛ yɛnya kandini papa a ɔbɛboa ama Abuontem afa no ntoma pa frɛ nti yɛbɛda ase anɔpa paa sɛ yɛto nsa frɛ wɔ no wadama wo so aba ɛne atwetwe nkɔmmɔ
Madam, yes, you have a quahman so, a frefo no, Massas, fresa. You have a quahman so, no, Musso Abem Cacram de Ebecaonum, Yabreno Echo 0596 259 444 0560 180 880. Opemsuo. Yes, my tante mine. Madam Odino Biacasa free. Yea, and not be a median Reverend Padran area at Antiman. Reverend Patritio. Oh, then I said, yes, some of the old Freddie, yes, no, Adama. Yes, I ever my wife. Mati. You. At Antiman for him, Antiman for Kupiat and that with you a champion. On any man and not in the war. And that's maybe I am see a much out of your food in a extra of him, and none of it. But your national say, Mejomoso, Adama, in Tintium, Yabreno. Most almost again and I'm your former MCA. And another Abuontemhene, Mo, Nana, money of why I did, mouth out. No more message says, Abuontemhene, and I don't know what do your mom or Abuontemhene. Abuontemhene, what I will my own say. If I show one children with you, you will say Abuontemhene. What can I say because you know the argument to say, I am Abuontemhene. Now, baby, and every Abuontemhene and Nana. Yeah, why are there New York? Sana say Anna can never say, and from there, I'm going to put you about a kind of one. You must not attack about 2 million. I'm not in the Paba and party. As I about here, so much million, Roma. Nana, money of Sana is so much in the oil. Reverend Bedasi, Pa, Beno Continue, Ubisumbrem 0596 259 444 0560 180 880. Adama also. What am I to you? Abuontem Edoso. Nemum, Abuontem a candy. Abuontem a woke myself free a putuja na okohono. A wobosonche mansin. You. And you free a putuja now call Abuontem, your own senifa. You. That's it. Opemsuo. Yes, one and one is Kiga. Then the make a talk and I say, Yahopo, who is Yano. You know, no way now, what is betrayal you are. Yahopo Femufa, and can you feel home? No more chrono, no chrono, and Koso, and that's it. That's your Dasipa, or Tico Kosonana 0596 259 444 0560 180 880. Wadama also Obaswa, Yebefao, Yene Nana Akumia Sechi Tutu Ampam, or Tosuminu, Abuontemhene, and a Chichinkum. Opemsuo. Yes, smart anti-mine. Wadama, Udino Biacasa free. About John Macasa free with him, Debbie M. Chomo. You, your friend, just a cookie, as a man. a jump at you. Miss Sanano. National Kenina. Namisano. On first year, and after I may send it to me, my dear. So what is so be at and one friend with Sano. Every girl in a preba, no bedding contemplate. You, Miss Sano. A dear shack as I am for no, will be to church and one from whom we start. No one in the Panaya come up one penny in war. Every girl in a preba, and as I can be trust, and that's room from whom we start. And once and one upon a time, it's Lano. you, I damage one. you, what the Dama, you. Just a smiling pure remember Opemsuo. So much anti-mine. Wadama, Smart anti-mine to be. Yama Modumapa. Michana Abuontemhene. Nana Muni, some equal. I am only the son of his own print and say, so Obi in opinion. Obuta anything. Obi Wahina, Obuta anything to the year. Obuta anything to the year, opinion. Now, Abuontemhene. What way you must man upon? Obuta anything, Obuta monthly. Now, we do my back. And to Mrs. So great and Capella can make a new and
Opemsuo nanka obi obesha bia wonu men contract zutaye dia on file na wa kirisi mu yen hwehwe sei no wa manfo dana on kwaso yo that's pa yen for free twa to Opemsuo yes ma sante man wadam odin bia kasa free ready tuga I'm the word room my here tuga itio but no comment something no yeah matter and for the company for you na especially I am the chairman of Nana tuga kadi e ka ho asemi no answer my 1 year 30 years no say company for bi o my yard ya mana say ni but the American say yammo Asante region ayemfofo na bato dan say o hwe dwumadi a omudi wa Asante region ha da me ni mekudeni efe na eso ye ni pa yesra himfuni na o maka ni na a mo Asante region so mo nsho o ma himfuni bi no mo ntia o na mi say Opemsuo nyansam ne na ho odi no na Asante region ye be fe ento ma pe fra no nyame nya adwuma yo that's pa tuga sabre ntimi fa afrefo bia biem ya bre no ekopa be sorry so na massive dwumadie no atoa so wadama ye ne na akomia sechi tutu ampa motoso mienu abontem ehene na twetwe nkomo ne mpanifo na busua panyiwa ne tiame wa ha ene ne yonku na kwamu e wa ha omunyina ane no mo twetwe nkomo no ye da tiefo ase papa ye da tiefo ase ma mo gibre da bia mo ti Opemsuo no ye da mo ase papa ye sire nyame ahoden de ama obibia na yasere ahoden ni nyansa so de ama Abuontemhene ene omo ka no nyina se nyame nkoso a no mo ne nyansa ne nimde ne ahoden na dwumadi odi asi nani so no me de broma adwene me nte ase so dwumadi odi asi nani so pa se kura ye de sen nsa enru bosome miensa kura na owo ani so ade hunu se ya ye be sere awrade se onka no ho na de waka nyina embrem na Abuontem Abuontem de haya emfa tuma pemfra fisa Abuontem akonachi ache pa nti na wadama ye beda ase pa se ene one omanfo to nsafre mu mobile ye beda ase pa na yenim se abre no ye beba na ye behwe de ekoso ho na ye betena fidie so a ya se nya bi aka kire manfo nti ye beda ase ne se to nsafre waba so mensumene mempanimfo ye da mwasipi na me bompa se enya se muntu anamon sa amra ho no na no ma ye kekan nyina mahumbi eho yo ya da se pa me pamcho ma kwa mu hene wa ha ono de wanya kwa ankasa na emum no ya technology no kra one me chia me pamcho mama mo kanya no mo enchia nipa 1 or 2 bi wadama momre wadawa Como? Miam dikama Madama Udin. Chiamia Kosiade, Pacho, ETU, so bet any papa community be a Yabreno. Yabachia Abusian in our Abontem, near Bontamai. Send a naba ye, or Musun Yakumapa, na Omudinachi. Na Mao Bia, Yanajuna say, or Bayad Bonibia, the Tiana. On one. Nana ni swadi huna ene day odine nyina to dwa no embre nyina entumemrem yi na afi obi anso nya ne chefa enfim na nhye abontaman enmunyam na nhye otumfo so enmunyam yo edama omo nyina ase so edase pa akwam no se fam opani kwa me aduchu abontama komo he so me chia abontaman nyina mu awo nkwala ne mpanimfo melewa echia obia yo na nanso ani so ari hura ya wode ba ya yenso yeta na chi e obobodwai krom afo no so o ma yade mlantie no prapra krom dodo afichire na opemu na akra edi achire yene nyina na ekoba bi ehu na nana edom di achire ema eduabo no nso ekoso wo hwe se de edwom wo na siti a tumi se Abontem ye do nana waba no so adiso ayi hu na wo de asine ni so no ye so ye behwe se ye de ahoden ene enumonyam ebeta na na achi ye Abontem man nyina so edas pa opanyi wadan osuma enti o
abusua pan de waka ne de nyina wada ma menti o men so ye frame me kwabna agyeman ye di kan me da power specialist by hospital fo nyina ase because adwumayefo no nso ba beta na na echi ma adwumadi a wodi ne ye fe me da power specialist for ase na ye titinani ye Dr. Akosu Aduaya ye danase ye da abusuafo nyina ase so on bona na echi dom ensore e wa Abuontem enyumaku e wa Abuontem obia de na ho den bebo anana ti ye fasa akwanya iso da obia ase damase se ni ame ya adoma echi na akokọ bon a na akomi ase chi tutu ampam otoso mienu aseda na ode ma obibia obebo ni chi dom ma ni dwumadi a wodi eye krabehwe ye damase yo yeso ye da ase pa enti ye de dwumadi ani nyina ebisi anyame ya adoma otena ye tena se a ye beto aso ye sore so na masem dwumadi ato aso oti eye honorable tinika ye mranti office abedum Ghana DJ Simple Adam ode ko Facebook ma onya dwumadi ni bi hwe fidie atima menam tena fidie na ti a me danda ni nyina edema mo nyame ya adom tena anopa ye tena se a ye de aka nyina ebebre mo ye sore so na masem dwumadi ato aso ye do bibia ase yakra mo